eye me kunu de copy fei if you am ne me enu ye timu no edan no ba akoda ho e na o ka kire me baba ko se akora ne mfa ma han na o fa nko school na akora ne de ma han o de 2.4 kane sikada da no e na akora ne de ko school no o ko no na papa o ka so mfa ma han na yo nti SOMPA TV no de eko bia papa ne onim ho hwe dan na o de ma han na o de 2.4 no na enwunu enti aya na me se ya edan na enwunu nipa betenem na just 24 million 24 million enti dimu 15 million fako na me fa de aka ne enye dan ne de beka bia no me de be sende o na akola ne giye na okoye to okoye no me dimu 5 million man sister de sende no ma akola no so fa frame ka che se ni nua ne de sika na yede ama no no da mase na me su yo ta akola no ko ba ye no ana obehu nsa de wote dan no mu no onye fie ho adwuma ana okobisa ho asem ma me ka che ne se ya jai na ukọ de nyina onye me sori a edu onu nkwa ne de so na maye me sori ntem na maye akola no se da nyu akola one ne pe ena ne ma me be so mo no SOMPA FM ena akola ko kan ho asem to ko kan ho asem no ena ba yi se abranto no ne ten se abaya ne de onim fie adwuma bia eye enti sa de a ene won fa ne sika ma no wonko sa brena na nipa ne press sika ne de na me kunu no no wakọ abontia san ba fie eti ya to obebisa ho asem ma me kire ni mu se ya me de ma nhwe so ne me nkasa me kire ni mu enso wanka hwe ena osi fom koye to wakọ no ena ye ka kire no e kan se ma me ni bi na papa nsusu ni bi na se oba ha ya adwen dia me ono akra ne se ono sori a oni fie me so me sori a me ntantena fie eti bia na ni nua na ofi school aba na abeka ho asem e beka ono nko a na bia onua na kwaka ho asem na adane oni ahoho no ntokwa ompa asem bia ono akopɛ besi ha na odi abraba ma no na ba me etu ono so mfa dan no e ma han na wafa ne sika ana papa yokwa ye 3 weeks kra na wo mai enti de o school no mo no woni ni nua na echi ka de obaba ba de dan no o mo anya ana de we ni bie ye na okoye okọ no ka che ni nua ketwa ne se ya ene ye fa kopo obi na fa ma no na fa wo sika na ondo ko enti akola no kopo obi ene eja onyae mami se die na esi enti dia kwesi ni se papa ne se de wabe handa na o ma ne ntena da no adenti o ma ne ntena da no so si fie hɔ aye mmoa ti abema no so de ne niam bebedru efie ne ne me baba akon awo ketekete ti me wo saa me ba wo no nti mu nwa krasa ti abema no so de ne niam bedru fie ne ni papa na ama na amfa niam na angula da no efie hɔ kra so si hɔ a de obehu no wompe ena wasan de ne niam no sika mane akopɛ ba bi fofregu enti masem nyina ne se papa ne ba ma na dada num ababa ne se won de da na ope ti so ba ma na dada num ananso won pene dia na ukun so ne yakoka obabu ye ti ne se ria bende on fa ne sika ma no na asum ne sika no ana je sika ne de eye me baketo ane ani mo fa na ade ma ne mo fa ne sika ma ne boy ne sika ma ne sika na akodi wa o sika na akodi Patricia ho do school mo enti ene ma me sa ne agisa wo pema no ana Patricia se party Neti boy no obi ba no so nkoda he wuku so atwen dua gina kwan no so oba de bebo no so bende wo me eniti na me de ya beda amu wuku iso ne yakofre no so bebo yin ti me ka se wasem me nka biem because o mani bia yo mo ho se ye mu yade ena me so mo mu yade a me no mi pu me ho na me ti makonwom na o makota wuku achi eti wu wasem no me yi ni bombo krate kra no ato twe na chire wo fa bag green fa ko ba bi foforo no ache my rejected case with the cross rockets. Timinim the NTIA and then wo me as and then why gentria waba because who kuno woman support on and Jama was a manaqua esse shit case be say Anna Musematiatu. Hey, Judge, what said in Kwanako tie? Papa Papachi.
What you asem na nka man podie kamo maame ne edi nani a we dia man nyina di on papa yachi pese bu kwa na ye pese ye bu na papa ya keka hye mara bo breten wo ka won wo de se be wo me so me to on me so me nye nyame na age me ya radical Christian eti wan sha na ma hye me ho so yes so fo ma me atiato so fo ma me atiato me jere me ho me bo me di FM ma fa bi yesidio I know the judge.